Mpanyinfo se ma memfa me nsa ntu komu kakra na de adwamammoba. Ai ma memfa me nsa ntu komu kakra na de adwamammoba. Pia mpanyinfo ma notene na mudi kanso ebeyi watepen na wote nso a san ani ekire mu esibi ekire wo. Sack of wisdom nie bomodin say na wahia mi obemmodin atenase na wagye ebeyi enkire mu ene de yekeka ho saa me de ebeka ho no moma yenko mpanyinfo se ma memfa me nsa ntu kom kakra na de adwamammoba. Ai utie nyansa kotokuo de tie no se ade a opanyini ete ho a obehunu no akwadaa ufuku bedu yampo a ebeye dinamaw so obehunu eye saa de koro no enam se wo ye mpanyinfo nti wompa anyini ama wonim de mpanyinfo nso kai ne hunu se waye se eye wo pen mpanyinfo to da bia wo kan sem bi kire yen ye mrantie ne maba waye ne yehunu enim se saa mpanyinfo no wo madwene atra so ene wode bone eto yen so nanso ente saa mrantie ne maba wa betimi kogina esum bi mu enkomo a wodie enya nkomo a eye nkomo bone eye nkomo pa nanso mpanyinfo nim se saa nkomo no ehya ase a ewo baabi ye kwakowie empo ena bere yi mu asem wa bebere no eka ne se abrantie wo ye me bestie abrantie wo ye me bestie oba wo ye me bestie saa afi na obehunu na junior ene namfie eye bosome nkono achi empanyinfo nim se saa ye ma wo nyina ebetimi asi ebetimi nso de afiri eye ayonkofa ene baabi a emrantie ne mbaba wa bi egina mu ede aba enam so wo ye panyini nti wonim saa ne ma nyina se panyini bi ba no be pamo se ene ababa wa no enyina ho bie mu a ema obumfu efiri se wonim se Petro ene Manchester we no saa ne ma we yemfa emmen ho nyansa kotokuo ni o wone ne kwa asori wo ya abaye bi a open asem nanso ebeduru da bi a adwen boni bi betima be hye wotiri mu a wanhwe yi a kwaku wanhwe yi a na de asem foforo na abafie empanyinfo se tuma ya wieye ene wo fatie masem bi mame ene nam bomoden se empanyinfo kasa kire wo a ubetie na wahunu se empanyinfo no wo mu animde na wo mpanso anyini na wayese eye wo pen piao. Sack of wisdom. Nyansa kotoku.